Abusafo oboba sentrimuni asantuma UK so na wo hwɛ mi ene matra se de nsɛm ba na nsɛm no emu odin na no ɔhye yie pa abusafo subscribe channel no share ne fa comment no ɛka ho fabra na yɛnkenkan fama ho vise yɛ som yɛ man se ne muhu yɛ no ene me bɛka ho abakɔsɛm kakra na media besi asɛm bi so afi apem ahenkron ebi otwe miensa me kire 1983 se obekaya eye Ghana ntam kese sa 1983 ya eneja eto wo mamu nyina mu ananya senketo ye hu ba bi eja ni free ye hu ba bi ade free buy ye hu bi okofa buy ye hu na so o manu nyina yusi o manu nyina tu ye mfuo nyina hye ma fedie ye nipa be di ekura na edo enum ojanumu ayedi abobo no a ene wampani anu wo alatamam Nigeria mampani Shugu Shagari ese Africa fo abegu ni mem dodo nti onu obia ntre bi obia nkoni krum ana obia nkoni mem na asema mekan mu ankasa mu nim ye nuanu ekọ alatamam na omukoshia sankwanhia de eno nso ye ka ni sei no obi okura wo kai no anase areho na oti nisuo bi wa kai sisie ya okokọ pekakra atafere se yaka ne yawo manfo hu na mane ebinim wuyi wo ma ewu nsuom epum wo ma afufuru yaka behwehwe ase wo ma articulator kofo ene doso omu nyina wuyi ebi preprai ebi nso bedu fi asomdwem ema dodo no ane ensaka wo mu na saa bre no a Nigeria fo ne baaye no na Ghana man na hye nti ahye mu eno beto mu na obi a owo obi ma so dipa apesika befie na mpofiri mu ye pam no ye tu no na onkuta hwe no wabedu mamu kaza be oba ye na o se agina ni peduane ma ni die o ma no so ni aduane tina betina etetre de Ghana fo ntam kese pa na empani se bola suja boko wani hunu na hye ade kese ensem bi boba enu ntra santiman UK TV oboba sempremo me pese ye twe ya dwenisi so ne ehunu mo ya de beboa na ama unim se oni tifo ehunu ade a ebeba oyi ne hu firi ho no tikwa de o trama ne beto no ye ma da bia Ghana ye mama ye due ye ma ye akọ se enkrofo ma so wo mienya edikai ye nkofo bi o wo man mu a o se travel and tours sa nkofo no ne besre se osuafo a oda saa nkofu ya no ohwe se ansan ye bema obi krata se otimi di nipa tu kwan no ne ehu sa mpa de oye no oye ne pepepe oye na sujim anya saa de a na kire se emo bi eni ho a wo mutimi di boa ye nua no metu kwan no de me ka ne se Ghana fo no omani wa identity do aso otu kwan no Akwantuo nyina ne se agent a se travel and tour agent o se agent be ya o tu kwan no wo so do ko Canada ye ko transit e wo Egypt wo bedu Egypt no transit o die yo aka ho ene ye baako afa binum so de ne se ye de ko Egypt ko adwuma na bosome wakatua ye 70 million 80 million 90 million na ya ka de ahye wasum obi anso pesika obi a bomodin se obenya dwapade enti binum de akira kọ ama sisi yenuanom ebinum akodi nsenseme yenuanum bi su na ato adesrede nti dom no bi e videos na bremi a me bebo bi amwahwe bi su na me kasa egugu suoye yenuanum bi o e na dafi a wo yare ohia se okwayare sade e de ne ko ne kwa be na ofa so akwayare sabia de omu kan ne se Egypt mampani se abifo doso e woni memti wo munko na wo kwa na sa wo ba ne memu afa kwampa so bra na kwamboni de ofa so ba obepam e na yenuanu akọ so wo ma fa kwampa so na ko he kwamboni e no mfa so ko dizi wo makodi nsenseme wo makohia nkwanhia busia so wo hwe program wa me ye ya so wo hwe Asantuma UK TV a bomodin se kakra wo adwe ya boa yenuanu ama yenuanom atumi abedru efia somdwim no
nse nyame obeshira wo ebinom aye bi ama ebinom aba wo mu na eda as wo beda ase na se wo beda ase ama wo ena ebinom so wo a wo mu gusu a wo mu hia moa ebinom yare ebinom so de wo bedi ed ne ma wo mu ebinom so de wo beda edin abusua ensa dansa yem enye nipa pɛ ne sɛ enka obekɔ na nso abasa ena tu mpani so obi fum kuma obi mfum nya ye nua no afom kuma mo ma ye mfum nya mo ma ehu kwa mfa so a ye beboa wo nti se wo video no emo bia kakra wa de beboa no numbers na gugu screen na se no wo fra de obeya boa bia no nyame obeshira wo na nokre nyame anim ye nua no de ma mo afi Ghana mampani ene asoafo a mo oman mu muntwa mo ani na mo ma mo adehye na agedi sensem wo Egypt nye Egypt nko nkro bebu bia ko nemo ba bia sese din pa no ye Egypt ho dodo ni wu ebinom yare ebinom akadem wo ntumi pie yesre ensa dan say echopa na yesre e wasantema UK TV so se ye nuanom akodi sensem se de to 1983 na president Jerry John Rawlings ekofa wo bae no na Akufo ADDO Dr. Baumia monkeka mo hoy na fe mu hu kwa mefa so a mbeboa ye nuanom a akodi mu akodi adwam akodi nsenseme waka nsinsemu na wonnya duane nie na efo yare wonnya ayaresa no esremo mommoa na yenkofa ye nuanom imra na asundwie emra wo manum o ma yefum so de na so mo yenhwe wo mfo so ho na yentwe o maso na ede ya ebia na ba ku bi wo mu a mienu bi wo mu a daachi bi ne hu behia ama Ghana man Ghana dehye Ghana fo a mo hwe me mesere mu pi enne me dia desrede enne bae mo miemwa ye nuanu akodi nsenseme e wo Egypt no na omnya kwai emrefie mesi numbers no gusu na se number bi abefre bia no ye wo opani ba ko won kra TV3 ono nso ebo bi ne number no e kam die ho ba bi adresi bia no emwo bi ade bebre bia no ye de beko akofa wo mu edumaba sisi wo nye sika wo befro pray abagana ena koyese ehyese wo ba wo mu ediamia islemu pi wo miankai itetre de to ye nuanom na mo boa ye kofa Ghana fo bae abakose ni bia na ye ka no ene dia ye kan so daachi no e be ka kire ntirimba islemu pi asantuma UK TVs ni oboba sempremu ni abusua se ye hwe video no ye ntie de hawa wo mu na mu ni bi Oswami sui ayana obintiasie mede binsedina menyame arawa bitie ayana obintiasie arechicheni fronyameo Nsɛm empenifo amoka biwum ewo Ghana edi Yesu dim amachew enya yepe ene edi apegu ha eyena da agent for na da me ba catchem se 1 year na meduane ka ewie me busaye yankaska meka yibe metua ahina meje ya ka kire me meka se me makura bim enom de force si me so 4 days pepe ene se me visa bi obi a se me ma me banyina na me raho di bedru kurudem me baya ya se me tua 6000 mo Ghana fiti Ghana ne ham 6000 edi kaka na me ntiska na se afia mbemu se skane so eswache oso wante so hoshe enye isi mane aye hu ogrodwe ngofo nsi yetukwan ye discover be fi me tuo no me pumo no manya 2 years me nsa pan me ana me hwe me ma
Mini bɛrima bi a ɔboa me. Na menim sɛ meba na maba abɛhwɛ me mma na nso manya bi de aboa me ho. Adwuma deɛ sɛ nyɛ aniwu. Sɛ mankɔbɔ adwaman na mede me nsa bɛyɛ adwuma na mahwɛ me mma. Afei de mawie yɛ ni. Mawie yɛ ni o adɔfoɔ. Ɛnyɛ yɛ pɛ o. Na da amane a yɛhu okuro dua wie mu. Adwuma bi wɔ kora wokɔ kora atama wo bɛda. Ɛne deɛ ɛbɛyɛ wɔ no. Wowia na agent agye sika yɛ firi nsɛm. Kapla wonya bi na ade asɛnde fi. Yɛfrɛ a wonya sika nsɛnde. Obi a te Ghana na yɛn ya ne yɛhwɛ yɛn ma. Afei deɛ bɛduru ha no ma yɛntimi. Nkwae kura bɔ asesa. Awerɛho. Passport yi so amagyegye. Ɛsɛ aban yi sɛ yɛnko yɛ kurom. A yɛkyekye yɛ gum. Adeɛ na wode bɛkɔ kurom no nso a yɛsiizi. Sɛ yɛkɔ sɛ yɛba o. Yɛhu ne yɛnyɛ wɔ asase wiese so. Nipa abɔ asesa. Ɛne yɛde nam abasa. Asi ni resofoɔ. Na yɛbo koraa na sɛ yɛyɛ obi bia wo no obi akɔka akyerɛ no. Yɛasɛm amɔbo ntimi nkɔpɔ amanneɛ yɛbo afa yɛn ho adi yɛku binom yɛboro bi mu plepla binom yɛlɔke binom oni kamafoɔ yɛn nua bibifoɔ na ɔmo de yɛfa saa wɔ ha we mu. Mekwa da asɛm because of videos bi am koye wa TikTok. Ya threaten me umpeme kume. No kula ninti. No kula sema mkoka yenti. Ya peme kume. Enye izo. Ateti ni pana muno. Mungu di ni pemba. Adada. Enu ameni mukase ye dubiama. Omaka chansi ya dini ko Dubai. Ni ya transit de na besi Egypt na ya de na faso. Hwe mini anu re adada we sen. Obi nim se wo ba da bi na ni te ye na de na bedra wie. Obu wa ya so ya de wo kwa America, ya de wo fa Egypt, obe hu na osi ha. Ya ton nipa. Ya do aba ne aton te se ntos. Ni ya do ama Nigeria ni ya ton Ghana ni ma Nigeria ni. Okase wontu ya beboro wankasa Sudan fo wa ha ni ebo pa no mu to bi mu na ni ebu binom ni eku binom enye isi erade hu ye mobo no wonka makoma na momo aye si ye de ni padua akọ ni eni hwe kula ye na obi ni competition she bless safo ni erade mo hu ye mobo why adofo ni yesalamu a This hand and this what about your face? Look at me. Smile. Somebody will find somebody. You will need to go to hospital, university hospital. She needs to do a CT scan. And ECG. But can you give her some medication now so she can feel to be better for us to First of all, CT scan for this witness. What is this? Brain. Okay. all this thing where they talk like this, nothing done. No, let's stop it. Nothing done now. All this na pain. Hospital. Hospital. Where? You No, right. Yes, Ramu, why? Ghana Penifo, Ghana Bay, yes, Ramu. Yes, Ramu, you go to the Gufam, yes, Ada, yes, I am.
Yɛfiri yɛ kurom ba mu sɛ ne yɛte o. Nso mohwɛ yɛ abrabɔ no ne yɛwie yɛ. Ɔbaatan a mete Ghana medidi, memmɛdi, single mother, menni kunu. Fiti anɔpa hwɛ 1, ahemakye 1, yɛka no sɛ Ghana ahemakye 1. Aduane wei na meba bɛdi ada. Mewɔ adwuma mu o. Mebaeɛ afe ne fɛneɛ. Menya Ghana sika 5 million koraa ɛnto hɔ. Yɛsrɛ mo, wate? Yɛsrɛ mo, yɛpa mo kyɛw. Mohu yɛ mmɔbɔ wae. Fiti anɔpa o, menae o, mɛda a na yɛ ahemakye 5 o'clock. Na wabɛkata w'ani kakraa bi. Na wasan akɔtoa w'adwuma so. Yɛsrɛ mo, mohu yɛ mmɔbɔ. Sɛ mfomsoɔ bi po ni ayɛ a mofa nkyɛ yɛn. Ɛsɛ yɛ nnaada a mete Ghana me agent ka kyerɛ me sɛ ɔno ɔyɛ abrɛwa ɔgye 70 million. Nti meba abɛgye 90 million. Na mbisa sɛ sika sɛn na meba abɛtua ma no. Wanka ɔsɛ meba 6 months. Ama nnɛ mebɛduu ha na mehu sɛ mebɛtua $5,000. Mekɔ kae na ɔpam me fii ne fie. Maduane amanoa ne nyinaa wama mani. Mekɔda abɔnten ma adeɛ kye na obi hu no ɔsɛ wode kɔ fie na san kɔpa ne kyɛw. Mebɔ pon bɔbɔ me agent ambie. Medwa me mma miɛnsa no. Mesrɛ mo wate. Yɛsrɛ mo, mommɛfa yɛn wae. Mommɛfa yɛn. Ni deɛ yɛsrɛ mo wae. Damase. Penifo mumboa yɛ wae. Yɛ sister yi na ɔyare da ha yi. Mumboa yɛ na yɛnkɔ fie na yɛasɛm yɛ mmɔbɔ. Sika yɛde no bɛkɔ hospital kora yɛnni bi. Na yɛnni ne yɛde bɛma no kora ɔde bɛdidi. Yɛduru sika yɛnni bi wɔ hɔ. Nti mumboa yɛ yɛsrɛ mo a. Yɛsrɛ mo mpenifo, yɛsrɛ mo monhu yɛ mmɔbɔ. Mumboa na yɛnkɔ fie. Yɛpɛ sɛ yɛkɔ fie na ha setena no. Ɛnyɛ easy saa. Wɔma wɔn yɛ ba ha nankasa. Wɔnyɛ papa wɔtrum yɛ den. Wɔtrum yɛ den nti mpenifo yɛsrɛ mo. Mumboa yɛ. Abusuafo me cheche obi bia cheche highlight radio mo adom nenne na airport madam ase nyame nhyira mo pa madam ase se mo aboa me na motumi atwa ticket ama me na mabedu Mr. Eric baby biara wo biara nyame nhyira bebre na mafa mu Egypt me kasa me kan de ebechi ko Egypt a wo agent na odo koye no ma wa aduane ndi double papa kula e ma obi enna na ka se adwuma no so ade enti obi bedada wo na ka se odo wo Egypt a mesrɛ mo youth ndwane nje mo krankwa because Egypt de enye easy enti mesrɛ mo obi bedada obi na ka se odo mo ko Egypt a ebi mo wo ho no ye de wo ko adwuma a wankasa won receive wo sika wo agent baba abegye ena de akofie wo yale a ye mfa won ko hospital sesa ye hunu amane ankasa enti mesrɛ mo so obi ka se Egypt padwane je wo krankwa mesrɛ mo de meka ne se bebi a Mr. Eric wo bia nyame hyira no ena agye anso nyame hyira no se otumi ti ye nipadom be de wo 20 30 ni eguni fie o ma ye aduane di ni ade nyina me de obi biara se Mr. Eric ye da wase enti sa aban ni tie ya yesra no yekotodwogu fom yesra no onkonko fa ye nuanu ma mo ka dwan mu mla na highlight radios for nso mo abo adwuma yie ye da mo ase ye ni so de mo ye no enti yesra mo se ye nuanum bi e wo hono ma asese no omu hiamwa pa omu hiamwa mesem omu hiamwa omu bu ankasa police fo oche aban ne so ohia obi biara wo krombo bi enti mesra mo yenkotodwogu fom monko na monko fa ye nuama na mra highlight radio minim se mutumi ye ma ne proso enti mesra mo ya ka ne ye doso
I miss Tino, ubetimi aka kakra kyerɛ yɛn. Eniema a wofa mu ka bɛyɛ miɛnsa a wofa mu anɛyɛ o ya pa kyerɛ yɛn. Daddy me pacho ba kwa mesa boss me boss na me ra ho bat nyame ntimi nsu. Eni se omodo be komaka se fie adwuma omodo ko awie no makogye wa jeje mu. Na ne ya kra se mema na bi mu nya kukudu abum nu da osamu ji usem sika obi mu omu ka wa hyede ho ma wo mpie. Na eya sefem ya ji won krata from nsɛm nya oba bia na se police su chi won so a aye ne aye nya oba na wonna kra wo chembodamfo wonnam krom ana de we omo no kan se obekwa koye ejuma a okrom Ghana ni na de me koy bato ko jami ajeje mu awo mo Ukrom Ghana ni no ye frɛ ne sɛn. ba cho friend Emilia. Okay. Yo, nti sese ye den na wo baaye. Wa na wo ye adwuma nya sika baaye ana ye den. Daddy me pa cho nya me ana me ye adwuma di me sika twa we baaye ye mpanyifo bi no mo so ya sene ene nyame adom a mo di mbedu asu. Okay, obetimi ada omase. Me chiachia mpanyifo ane me maame mu nyinara se mo aboa me di me abedu afie awasundwa mu so me remfi maseda ne mo papa amaya amameda se de tie bia me koso adamase osumu wo haw mu omutu nsafre me a meje mo so na metie mo so. Okay. Ma bia mbasuma mbia ne mba bia na mesumeta mbachi nyame nhira mo samo di mabedu asundwa. Okay. Ano anko a wodi wani so me kwa wase de ya ewi obobo ano na me fa nsia na me nsa omoa ene me moa ebeboa ma yenu anu akodi nsenseme ewo Egypt no wo ma be fie asundwem nyame nhira o se wanya dwen pa hwe me nyame nhira so ati ase na sopam nyame nhira se obeboa na Bible se do humobodi bobo de fem ewrade na de oma no onyankopɔn ehira na mu to obodo gu nsuo mu na daache onsa beka mesrɛ mo mo miamoa yenu anu no mo ho akye